Bresusem nwoma edikan ti aduonu nson. Na Israel ma wabu ano agyanum atitire ne mpempem ne ohahaso asafohene ne wanhwefo a wosom ohene ntikyemu hodo no ensem nyinaa mu. Wana waba ne wana wofuru adi bosome daa. Afimu abosome nyinaa mu ntikyemu miako no ye nipa mpem aduonu nan. Bosome a edikan mu ntikyemu a edikan no so na yasobiam sabde badie. Na ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. Ofri Peres mamu na odidom asafohene nyinaa tire. Bosome a edikan no mu. Na bosome a etia mienu no ntikyemu so na ahohini Dodai die. Na ntikyemu so bapoma ne Miklot. Na ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. Bosome a etoso miensa no dom so safohene a otoso miensa ne osofo Yehoada ba Benaya oditire. Na ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. Ono Benaya ne aduasa no mu domerema odi aduasa no so. Na ne ba Amisabat fra ntikyemu mu. De otoso nan bosome a etoso nan mu ne Yoab ne nua Asahel. Na ne ba Sebadia wonachi. Na ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso num bosome a etoso num ne osafohene Yisrahini Samhot. Na ntikyemu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nsia bosome a etoso nsia mu ne Tekuani Ikes ba Ira. Na ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nson bosome a etoso nson mu ne Peloni Helesa ofri Efrem mamu. Na ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nwotwe bosome a etoso nwotwe mu ne Husani Sebekaya ofri Serafo mu. Na ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nkron bosome a etoso nkron mu ne Anatot ni Abiesa ofri Benjamin fo mu. Na ntikyemu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso du bosome a etoso du mu ne Netofani Maharaya ofri Serafo mu. Na ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso du baako bosome a etoso du biako mu ne Piraton ni Benaya ofri Efrem mamu. Na ntikyemu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso du mienu bosome a etoso du mienu mu ne Netofani Heda oye Otniel Asini. Na ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. Na wona odi Israel musuakuo no so nie. Ruben fo abapoma ne Sikri ba Eliasa. Simeon fo mu Maaka ba Sefatia. Lewi fo mu Kemuel ba Hasabia. Aaron fo mu Sadok. Yuda mu Elihu a ofri David nuanu mu. Isaka mu Mikael ba Omri. Sebulon mu Obadia ba Ismaia. Naftali mu Asriel ba Yerimot. Efraim mamu Asasia ba Hosea. Manase abusuakuo famu Pedaya ba Yoel. Manase abusuakuo fa ewo Gilead no mu Sakaria ba Ido. Benjamin mu Abna ba Yasiel. Dan mu Yeroham ba Asarel. Yenum ni Israel musuakuo so asafohene. Na David emu wona wadi mfirihia aduonu ne wona oni ye no ano. Efrise Awurade aka se obema Israel adoso se osoro nsroma. Seria ba Yoab friase kane na wanwie. Na yenti abufuo ba Israel so. Na dodo no wantwe no ohene David bresusem nwoma no mu. Na ohene akorade no so na Adiel ba Asma watidie. Na akorade a ewa asase no so. Nkuro ni nkrowa ne abantintini mu no so na Usia ba Jonathan die. Na wona oyo mfuo mu adwuma do asase no so na Kelub ba Isri die. Na bobentro so na Ramat ni Simie die. Na bobentro no mu akuransa no so na Sifim ni Sabdi die. Na nwunua ne aten a ewo mpapre so no so na Geda ni Baal-Hanan die. Na nwo akorade no so na Yoas die. Na anantwi a oye no won Saron no so na Saron ni Sitrai die. Na monhwa no mu anantwi so na Adlai ba Safati die. Na Yoma so na Ismail ni Obil die. Na mfurumu so na Meronot ni Yehadia die. Na nwan no so na Hagani Yasis die. Yenum nyina ya ohene David nneoma so ahwefo. Na David wo faase Jonathan ne ofutufo. Oye obarema hunumufo. Na oye otwerefo nso. Na Hakmoni ba Yehiel ne ohene ma netie. Na Ahitofel ne ohene futufo.
na Akini Husai ne ɔhene adamfo. Na Ahitofel akyi na Benaya ba Yehoiada ne Abiatar die. Na ɔhene no sahene ne Yoab.